Mama w'akwaaba, me din de Adwoa Sekyin, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Nsɛmpa Fie yɛ dwumadie bi a wɔdi wɔ Ntubi TV de ka His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne nneɛma pa a waba abɛyɛ de ama ɔman Ghana ho. Na host no na ɔde nsɛm bi ato dwa, Abu na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Tɛmahabɔ baabi a nneɛma fa nsu so ɛbɛsi a wɔyi no duty ɛdeda so akɛse akɛse no sɛ yɛnim sɛ ɛnyɛ Ghana yɛn dea airport no sɛ yɛn de bio menim sɛ land no nka Ghana ho dea ɛwɔ nsu agya ɔman panin dada John Dramani Mahama atɔn ɛde ama oburoni bi a wɔfrɛ no Vincent Bolari US$7 billion. Menim adeɛ ɔman panin dada John Dramani Mahama sika ne nsa kan ɔde yɛɛ 7 billion abɛdi mu nsam. Hey, population 30 million, montimi nhwɛ yɛn saa sika yi. Ebia menim sika mede ba 7 billion nyɛ sika ketewa. Ɔman panin dada John Dramani Mahama na NDC fo ɔmo gye saa sika no ɛna ɔmo de habɔ no esi a wɔwɔ for 35 good years. President bi a ɔbɛwɔ adwene sɛ wo terminate ayi contract no, ɛne na kyerɛ sɛ ɛnyɛ nda asɛm, nyɛ sika a wobɛtua tiɛ ne wɔagya na wɔ hɔ saa. Yɛn mu bi yɛn nyi adudu nso yɛn na yɛtua ho ka no nso sika no yɛn ho adeɛ ɔmo de yɛɛ. Na ɛno ɛna Abu ɛkyerɛ sɛ taxes na akɔ soro wɔ hɔnom no habɔ ne wura do. Ɛkyerɛ sɛ ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama na NDC fo sɛ wɔn yiri wɔn wɔn mo wabɔ so mi yie wɔn na Ghana fo yɛn ho hyehye yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a 2024 NPP fo bɛkɔ opposition. Na abusuafo, mi nka sɛ nkyɛn yɛn tie sɛ ne nsɛm no esi ɛkɔɛ. 21 to 22 billion US sɛ sika no yɛkɔfa no wai aba ne kɔfa sika wai. So therefore ɛsɛ wɔn tena ho saa ɔn bɔnne a former President Mahama di yɛ. Report wei, ɛnyɛ mu na mebɔ mi tirim aka o. Wei ɛyɛ document, report a aba abɔnten a documented 2021. Ɛna report no guasa aba abɔntene. Aberanteɛ no nie, bɔhyɛ baako anim ame yɛbɛtu mmerɛ kyerɛ si wɔ ha. Mo a modi ma Mahama akyi na Mahama nipa bɔne ni bi ankyɛ former President Mahama. Wei nipa bɔne ni papa. Wɔtɔ Tema Port ɛde ama wohu nipa ana waka kyerɛ Vincent Bolaro sɛ prices no wɔma wɔn increase no so that Ghanaians will suffer. Ne yɛn to abɛntia Nana Dankwa Akufo-Addo aban na mi nwanwa nwanwa sɛ Information Ministry, government ayi ɛ ɛ ministry sɛ wɔ kurom yɛ a mo nim saa story mo nkan ana amanfoɔ de wei ɛbɔ mo soboɔ ana Tema Port ɛnneɛma boɔ wɔ soro. Former President Mahama noa ne ho nipa. Report to Africa Confidential, wɔn report, wɔn report Africa since way back 1960. Wɔn start report, wɔn report, wɔn de aba no, special report on how Vincent Bolari won control of Ghana's biggest port. Mo ka se yɛ de agorɔ kurom ya ha, mo ka se yɛ de a wɔ report to Andrew wa ɛna de report no ba. Report a mi bɛ kɛ mu asɛm akyerɛw no so 2021 ɛna Andrew ɛde saa report yi baayɛ a ɛkyerɛ kwan a former President Mahama abu wɔn anafa so. Wɔtɔ port o 35 years ɛde ama Vincent no for just US$7 billion pɛ. 35 years ɛna wɔte hɔ. Eti 2014 ɛna wɔtɔ port ne maa no. Eti port a ɛma a mo ka nneɛma fira aburokyire ba, mo de ba Tema Port ayi, ɛna tax wɔ soro do ɛna ne former President Mahama wɔn a na ne Vincent na ɛka nana ɛna waka kyerɛ no. Eti bu a wɔpɛ ɛna wɔde to soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana fo ho bɛkyere yɛn ne aka saa, because ɛhɔ na sɛ port yɛtete port no so import duties ne ade ɛne tax no yɛtete so a, nneɛma a yɛtɔ no Ghana bia no bo bɛyɛ fo. Ɛna Vincent no sɛn sɛ ɔna majority shareholder. Abusua, former President Mahama akasa nso ɔntutum ɔntutum wɔn increase price no na Ghana fo nsu. Wokra nneɛma ba a kasa yɛ Nana Addo, Nana Addo, Nana Addo, because wɔn na take the major decision ɛwɔ Tema Port. Who dare not? Ahokyɛ yɛ nam bebrebe nyinaa, former President Mahama tɔn a ɔtɔn port no 2014 ma just $7 billion pɛ. Wɔn wiase baabi a ɔman no wɔ, report ni mu nsɛm nie. Masa kɔ anim ame mame next slide. Yɛnhwɛ kwan a wɔn de afa so. Ɛnyɛ ha nko a a Ghana ha ebesi NDC foɔ bɛyɛ. Enti adɛn na polisi a woyɛ tan saa? Adɛn na wo support NDC John Mahama a wɔn bɛtena so 8 years, wɔn anyɛ foko, wɔn antumi ankyɛngye Ghana fo abrabɔ, na wodi sa nkɔfo akyi yɛ kasa obu afu? What is wrong with you? Is everything okay with you, Jack? Sasa wadwi o, baabi a ɔman ne kɔ no, nhwɛ no yie. Politics tantan a yɛde Ghana ha no, mom yɛn nsesa. Wo abɛtena so 8 years, woanyɛ foko, wo mfie 4 a aka no, ɛna no bɛkyɛngye deɛ yi na nipa bi wɔ Ghana ha asɔre agyina sɛ Dwamama na Messiah, Dwamama hɔ Messiah. Wɔbɛtena 8 years, wɔne Professor John Evans Atta Mills, Nyame fa ne kra nsie. Ghana ha 2013, 14, 15, Ghana ntam kɛseɛ a wɔde afa mu, amamo mpɔne a wɔde afa mu o, nnipa ewuwuyɛ, manfoɔ ntoma eguyɛ, amanfoɔ a wɔyɛ useless ɛwɔ Ghana ha, yɛntumi nkan under the watch of NDC John Mahama administration. Wɔka sɛ ewura fi asɛm tɛm wɔn, wɔka sɛ ewura fi asɛm tɛm wɔn, na sɛ nipa yɛ atɛne ne ho aba na amanfoɔ di akyire sɛ yɛnto aba ma hwan? Are we serious? Are we truly serious as Ghanaians? Let us be frank to ourselves. Mo yɛn ka no kora nkyɛn ho. Are we serious? How on earth sɛ nipa no kora wɔne president dadeɛ a, fair enough, wɔwura a wɔbɛtena kurom ya aka sɛ ɔno amu no, my first coup d'etat ne book ɔtwerɛyɛ sɛ ɔntumi nwene ma ne ho. Yɛto aba ma owura na mpaniampa wantumi anwene ama ne ho, anwene ama Ghana. Hwɛ baabi a ɔde ɔma no kɔɛ na 4 years wɔde bɛyɛ dɛn? Na wonya nipa bi a wɔwɔ Ghana ha, they are learned, a wɔn adwene mu bɔ bɛ agye saa akɔ yi di. Masa, we need to be serious as Ghanaians in this republic. Moyɛ saa, amanfoɔ bɛdi ho agorɔ saa every single day. Wɔbɛdi ho agorɔ. Hwɛ ahokyɛ a yɛnam bebrebe, ɔhaw a yɛnam mu. Abusuafoɔ, wonim am sɛ wate da, wonim sɛ Ghana ahokyɛ a yɛnam yi, ɛnam bɛkyɛ mo document. Mede nkrataa edi adanse sɛ me Nyame yɛ adom a, Monday adwuma mu akura me nsia, mekɔ Accra Monday. I am not in Kumasi here Monday or Tuesday, mekɔ Accra. Abusua, hwɛ nipa bɔnesɛm wɔ nipa wɔyɛ nipa bɔne ni na wɔnwene Ghanafoɔ ho na wɔyɛ mambɔani. Meka sɛ 2024, I'm saying it today, sɛ woyɛ Ghana ni, kɔgyina kɔdi queue mu ma wiasew na wokɔto aba de ma John Dramani Mahama, Nyame bɛtua wo ka. Bɔhyɛ fa akoa no picture no to soma me. Mewura ho brutaa. Hwɛ Ghana ha yɛteɛ 2014, Ghanafoɔ a yɛbrɛ nyinaa, former President Mahama atɔn Tema Port ɛde ama French millionaire, wɔyɛ billionaire, wɔwɔte 10.1 billion. Wɔdeɛ Vincent Bolloré, 1952 ɛne ɛwo no. Wokɔ wode Google a, wobɛwu ne information. Wɔyɛ billionaire. Saa papa a woda wo TV no so no, ɛna former President Mahama atɔn Tema Port. Wɔgye bribe, wɔgye sika, huge sums of money. Before a yɛbɛto 20 election, papa wei dusted of money ɛna ɔde kɔma John Mahama, ɛna ɔde win, wɔn de win ɔlose election no 2016. Saa owura yi, Vincent Bolloré, wɔwɔte 10.1 billion US dollars, 10.2, 10.1 billion US dollars. Hwɛ na mesi Monday mekɔ Accra, mobɛte me nkɔ Ghana ha. Mesi Monday, Tuesday mekɔ Accra. Ghana fo nyinaa mɛte mu pranka ohun sɛ deɛ esi akɔ. Wɔn mu nyinaa shift attention, project, programs abaa no yɛ nyinaa no, wɔn shift attention afiri hɔ. Ɛna aban wei ayɛ sɛ, ɛna hɔn na tax sɛ, ɛna wei na akɔrɔ sɛ saa o. Wɔn mu pollute the citizens adwene ɛde afiri adwuma saa na wɔn yɛ no 2008, ɛde atorɔ de to wɔn mpɛrɛ na akofoɔ so kaa bi kyɛn Nana Ado koraa oga ama no wɔn wɔn obi a ɔno mu wi deɛ, obi a wɔn obi a wɔn Nana Ado abɔ dam, wɔn gya mo nya n'asɛm ma president tietie, wo bɛrɛ president, wɔn di n'atam saa ɛkeka.